Some bi akwaba biomba Attention TV so nyame hira obi biara wo hwe ye program wi a wo share messenger comment e we chire yakopon hira papa yakopon bo obi bia ho ban emfa ye ntwa afia sundwe mu mesa se ye wo eye election year so koto aba ene die ni ahobrase ma se ni Attention TV for ubenya ya hwe ye de bia na enye obi papa sika bi ni penidie bi nti obekwa kwahwero nkwan na onya to abawie nso a na wafiri ho abafi asundwem enne mama part de adapado sopo abegu eye ya papa ogusu bempa so ne enim se nkofo we beef sebi wo mu nyini nti anko mbe sachiro madwin wo sebi social media entokwa na so ya hwasa ntokwa we entwada evangelist mama part say eye papa ogusu bempa embe chechire mu ekwan ya fa so and bodyguard obi free ma eno de won mekanemo watete wo say ye na MPP president be na NDC be na me wa hase na me wa hase no evangelist mama pato gina na konwa kase so sesi a MPP fo konwa kase no wono an wote so na wo hwe sesi na asofo no dodo na obi akọ NDC afon no de sesi a we declare Dr. Muhammadu Bawumia 2025 president wo Ghana ebe shock ya man for se bia asofo ni bi ya de mbako hospital shock pa de ebi be si Ghana for so san no odi for kum chacha se sebi mame watabia sorry a no wo be kasa etia owusu bempa ye hwe in spiritual pa owusu bempa nyame afre no nyame ni papa enti won tena se e ma sebi mame watabia emfa na nim emedwudwu fom ekwetie bia ni niwra saa so no se wadakra ne ye de nsa ekosi Dr. Muhammadu Bawumia so ontuma MPP a sada na wo benyane afri nan won to naba ema MPP ta ayentie nkrofomra Ewrade nhira ona ewrade nyokese midinde osofukum chacha ma hu se social media no so ahye na social media no de sabe obia tumi bekyere na dwen ewo social media no so iti ma hu se ne ma bi trendi a na SSM so me bekyere ma dwen afa Reverend Dr. Isaac Owusu Bempa ne bodyguard bi a yesu wa firi mo meni oluman a eye eja Bempa kasa ya che meni ne kasa ye a che na mi tu kwanya a me ba ya me bedu ye nie na me de ye se video yi na ye wo kromu awon hwe mame kasen bi yesi obi enyame ye hira no aya wo nipa entumi sen da Reverend Dr. Isaac Owusu Bempa oye nyame hira anyame ye hira no eti onipa bia mame wata papa wata ante wata ensuo abosom akonfuo animua ma work papa no spiritual that spiritual no papa no orden Reverend Dr. Isaac Owusu Bempa orden to set ade orden to set den chambo eti nkrofo bebro wa samu work papa na wo sunsun na anyi yi a that fe de am de aba wonamu ani atem didie daka wedi e kasabe haina ti wiase a wonwo Bible can was Psalm 89 verse number 48 Bible so be ma ben ana woni po ben ana otias ase we so a obeka se wono de wonwu a wo be ni kra afura asamandon sem yeti Reverend Dr. Isaac Owusu Bempa ne bodyguard yewu eti no wo bedidi natam say ne bodyguard ewu say papa ni hu ade a da ka ne bodyguard ka wongu da sabe sa asem we wo kan na yesese nipa ne nsuo na gina wutirim ana se wo ye nipa na wo bie wa no ka se Reverend Dr. Isaac Owusu Bempa say wo hu ade a
that can a bodyguard in ehu and I say the bodyguard won the kawo hua o be kasa and I say cresin any adwon any wo tirim ya kasa obi ya prophet ya na ya kasa obi ya difu a anya ne yama nyina na awurade mani hu pato tie ne ye Deuteronomy 29:29 Bible say adiyama hinte nyina aya awurade dia na de obeyin na dia kyerɛ ye no ɛna ye dia dia awurade yin na dia nkyerɛ ye no yentumi nkɔfo so nyame anka nkyerɛ nyame sɛ kyenkyena ɔma ye hu da eti so obeye prophet na obeye difu a enkyerɛ sɛ nneɛma wo wiase nyina ɛna onipa no obehunu da won sɛ kyerɛ sɛ na momo nkan eti na Paul kora ka sɛ enkom hyɛ yehu ade ɛfa ne fa na Elijah ɛne Elisha ɛne wɔn nyame ɛnsa ɛwɔ nso a na ɔde wɔn yɛ adwuma no ɛwɔ Bible mu no on kora na nneɛma bi wɔ wa na awurade di hinta wɔn na nneɛma bi wɔ wa na nyɛ ne nyinaa na ne nyame mu wɔn hu o Elijah ne Elisha no and Paul ne Peter no wɔn nso no no nyame di nneɛma bi hinta wɔn eti Reverend Dr. Isaac Owusu Bempa ne bodyguard ye wunti wo bedi di natam sɛ ohun ade a na ka wo hu saa de wo yi a wo kan you can even cast ye totally bad dadas ye ka bad dadas ya bad dadas ni ye jimi ye kasa aye nkurase kasa aye nkwase asem kasa aye atantan ne ma kasa saa asem wo yi a wo be kanya sabe ne wo a wonam a why do so person didi papa na temunti no Reverend Dr. Isaac Owusu Bempa wonyame ye hyirawo we ye nyame nsa ana we ye nyame yani wo kan Zechariah chapter 2 verse number 8 ya Bible say enumonyam nti ana onyame yesoma Reverend Dr. Isaac Owusu Bempa awa amamamu na de wode ne nsa ka wo no Zechariah 2:8 wode ne nsa wo nyame ye ni kosia Isaiah chapter 52 verse 7 Bible so obi o kenyame nsam ne nyame nsa wo ne so no ne nanse mfuturo kora ye nyame fe etia ne osofu kum chacha me katle wiase ene wo bibia wo ye broga na ba kiken kwase asem se Reverend Dr. Isaac Owusu Bempa ne bodyguard yewu etu wo ye fake o ye wo se yewu ni aboa ha wo wabusu mo obi mu sha ye nyame ye shira no boa wuntumi nsa ne da Numbers chapter 23 verse 8 Numbers 23:8 say ebeye den obi onyame mo nidua no woni padu abobeka no ebeye den obi onyame no me no nipa no me yabeka no Numbers 23:19 waso onyame nye nipa e na obedi atoro a wobeka bibia fa Reverend Dr. Isaac Owusu Bempa nwa emamuda Romans chapter 15 verse 4 what is written is written asofo na eku me da asesa o twa kentwa